Ago, mema wakwa ba debate ti obi ka dwumadi so. Miding de Jimmy Haynes. Ade ache bia ya sanga hia. Yerebetu aya kenkan ne so, eye wugyegireji. Nanso, sani ayeye no da no, ansa na yebe fiase no. Mede aseda kese ma Bureau of Ghana Languages. Se won ama me ho kwan American won hu mai. Efei, mede aseda kese nso ma cdfi.net. Se won aboa me na mede dwumadi rebrɛ. cdfi.net ya abaifu bia bia wodi gwa wo ho. Se wo pese wodi gwa, twa wo niema ne mfonini na fa kogu cdfi.net na nkrofo nkɔhwɛ na wonto bi. Wo nso wo pese wo to niema enha wo hu nkokrom. Tina wo baabi na dwudwo wo ho. Ko cdfi.net. Kɔhwɛ niema na ɛwɔ ho no na yini a wo pɛ bia na frɛ niwra na wo ne nkasa na to. Yo, yemfi ase. Wujejreje etiesia sewa to wiase na warede eya yonkofa ni makwan ware oyi wuri nya wo so oberima nware no nti a osu ne ewuadadi ama wabo asesa yi ade bi rese no na ne yiye munen da biara a maame akuafo wa bekokɔ aku yebra fi no se ode sewa afutu arani sewa aware a egbonu nti ebuadara na oguso ayesa ma ne so atew kra okona so a se nani guso arani adwenwe ne areho nkwara na ahye ne krama maame akosu ada ne kunu atu won bayifu atu nanso ntie ayesa ma efeide akoye won koda nna nia woye no ne se wode no bema aware ntem na ama wagyae ne a ɔreyɛ no bere biara nso a wɔde aware ho asɛm beto n'anim no mmuae a wɔde ma ne sɛ ɔrenware bio efisɛ mmarima yɛ agyegyefo afutu ahoro a sɛ wanamfo ne nadɔfo de ma no ma na adwen sesan odi sigya wonfie num ansa na ɔpene ma ɔpanyi kwadwo nkroma ware no ma ne ba kwasi ya amoa kwasi ya amoa nso ye okonkosini waaton niema etwa dwene aseman ho ahia ne nsam ye edu kakra no okoto afri ma obi kama no wante wafri no ka enwie kra na okohwe ase bubu pasa eye sama otutu afri no ho naade a ansai no tonwe oye na adwene se odisika kakra wanya no beye kua ode koto ni wofanim ma wotwa akwai bi a eda adansuso no bi ma no enam kraye yi ho nti na ema oware sewa no one sewa ye kokofu akese abien wo adansuso wukuda nwumre bi a wofi afumbai no na wote se dero rekasase dwene asemange oberima se omamo ejo o se minka nkyere mu se kwatweamso kwai no kwa manfo afiase redo Inti obio, oberimo, ni obetumi biara, onkope bi no. Enwumre no ara na one ne refa ho adwene se, wo bepe kwae no bi ado. Na nseji pepepe na ode apafo adu kwatweam so kwae no mu. Kwatweam yesu bi a eda kwae kese bi mu wo asase a etwa adwene asefo ne kwa manfo ntem. Saa kwae yi ye kwae bere a abangde ne nsa to so nyene. Erikamia yese muya horo nyina hye kwae no mu nanso wo makwan ma obomofo nkoye ha wo mu obiara ni ho kwan nso se otwadua fi saa kwae no mu edin a wode frɛ kwae no ne kwatweam so kwae bere dwene asefo nso nya nipa a won ani ejekuaye ho ayesa ma ehonom nsase pa a wo yesukua nyina kodi akuapemfo nsam Ekamia yese kokofu biara ewo dwene ase no ye okuapini de. Esane senti wa ma ohohu biara kwan ama wa na okwai no bi. Dwene ase de kro ne kwa man de kro bra hu yie ansa na won sare ka asase no. Enti woni hu agoru kra. Kroma nkuto na wo ho kwan se wodo. Nia obiara nkrante beka no ye ne de. Dwene asemrante tewo won ho gu kwae no mu ka ne a wobetumi gu fem. Kwasi ya amoa nso do ne ani sika ene na ahode ma no kwan.
Memene da anopa bi na abrofo baanu na abibifo baanan ba adwene ase. Omanfo hia tie won anantese a nea wode bae no ne se wo ye kuadwuma ho nyansakirefo. Wo kire mu se oyare bi wo ho a etumi ba kokoo so tori afu no ase kora. Nti abangatu won a wone na minkro so rehwehwe mfu a oyare no bi aka won. Wodi adwene ase na watwe abien. Ansa na worebekọ no wode to adwene ase anim se kokoo yare no abuso wo won mfu mu. Wo frɛ kokoo yare no kokoo sesabro. Wo san kire omanfo no mu se edru biara ni hɔ a etumi sa oyare no je se wotwadua a enya oyare no tori no ase kora. Wotu omanfo fo pii wo eyi ho na wo hye won bo se ekiri yi nipa bi besanga ba abedi saa adwuma no ama won. Ankodi nansa ankodi nanan. Mrante beye aduonum a wotete apɔw dwene ase tenchem. Wodi Sophie ekuma ene kuadwuma ho na ade ahoro na enam. Ade kyen pe na wochiche won hu mu akuwaku te won hu gu nkrofo mfu mu. Wotwitwa asa ahoro toto mfu ahoro pii mu na wodi nuawa a wakyerɛwkyerɛw so sisi mfu mu ene akwan so. Efu a wodi kan di hu dwuma ne agya pienti kokofu. Woka kokoo ndua no nyina gu fam ma eye obiara ahometew. Wokyerɛ mu se wobesan adua foforo amanode nanso agya pienti ne akuafo a aka no kyekyere tano de oboto so se wori makwan mma nkrofo yi nye won amumoye de saa. Obiara sori a na wa ama otuo so akotena ne kokofu mu se nea oye oberima no mfa ne nan nsi na afu mu. Eye wanka obeye den. Obema kwan ma abangi mpanyifo yi atwitwa kokoo agu ana se wori mpene. Chewa adwen wo adwenkyerɛ bia ho. Kwaku ya moade ode won kɔ ne kokofu a ɔdɔw no adansusu no mu ma wɔkɔhwɛ. Wo hu ise oyare wo afu no mu nti ɔma akwan ma wotwitwa ni nyina agui. Wɔkɔ obunsu kɔfa kokoo foforo bedua ma no. Wodua sesa aso nti nua no moma won ho so kakra no na afu no ye fese bribi. Kwasi hu no saa pe na osan de kwai a ɔdɔw no kwatweam so no nso ma won se wonnua ma no. Eno nso woye no fefefe saara ma no. Mfie biesa chi no wodi kwasi kokoo no nyina hye ne nsa. Afia edi so no kokoo no so ma eye obiara nwanwa. Sabri nso na akuafo no mu fakese no ara na won kokoo mfu asayadan mfufo. Efeide wodi gwanto na ekoi se womeye won nso de no saa ma won. Kwasi ya moate oni kokoo no so mfie bien no odan ye osikani. Ade achi se kuafo redi ne fi ahye mfiarani. Worikoto kokoo foforo no aba bi akodua. Eyinsu bria no mma onya asika. Akuafo no nyina dwen ho de no si akuafo hene. Okobo osisi woni kokofu a ewo kwatweam sunu mu na one ne yire ne ne makotena ho. Yo, aha na yen akenkan sem no besi ne. Merika we say eya subscribe. Efe fasini mina onamfonom ene wadofonom no wonso wonhwe bi. Da sene yehia ye de ti a etoso eson ebetua so. Makramo.